Gyamfi Kumasi support Otumfuo and Monwirehene with the assembly of Busa no crackers so some amount new da so friend and pa o friend me bia and me e put the soup baba so me down to know Santemasu TV, ya somo sompa.
So we said here, that was just a very good. I'm going to buy all of what's the review. How would you review more of it? I dare say, said open. Father, ma, and not a toy, a buyer, Papa, you know, so on this year. So what transit? That was a really part. It's a really part of my channel. One penny for no. Buy not attack him, no, Papa, you know, follow no. Until I could put 2 in him. And as I was opinion, so Papa, you know, who do the year. Mama come from a channel, no more, could not support. My desire, London, little slow. And I said, some Yaba. No one was Shaman. So, Kotoka, yo. The river from my by, as some of all bars of Open. So, by a telephone of the man. Lord, so I said, I'll pass us at an apple. I don't remember it's night. So, one day you come on, catch it on my baby's night. This but this is so one over here. So about yo. Said the party of fears at any rate, living animal. Another by us I think that's why the medicine would be. Come to us around. Yo. I say, what a number of hours, I will be your free swing. Wouldn't know by our free swap. Or so if I or not some now, some places here. Nobody moves somebody. No, Papa, oh, Papa, nobody moves somebody. Young. No, Papa, as my banana is places here. That was even for me to be 180. That was answer without a one. So now, so somebody has a time here. I had 280. It's a pass was the one down there. And I'm the one to go in. So now I do so. Was all by the show home. Nobody could prepare you. Don't be the man. Young. Or say somebody, and nobody I know said, I don't believe you more by the winter's May. Don't have a custom review, you know. Say, what to do? Also, I don't know when I go home. To my little car holder. What about that? Joe. You got to do the mobile. All of what you say, no message inside. Or the matter for the organization. So, community, who Zana, charity. Say, mobile, I said, the Amano Mova, so what to the so community so Sunday and the other one. Young. So by Pechapai, that transfer, Naira,
ɔmo hɛ so ɔtena se a ɔmo adwan wɔde ɔkɔkɔ de ama no na sɛ bibi adwuma wie pɛ yo yo we do kan de sibi a heba zero ɔtwa so ɔsi mo mo de se ma no so wi ɔno ma sɛ ɔno ama ɔfa kofi ɔkwa mo no nyɛ ɔmo no na sɛ bi ɔmo nua ɔmo a ɔba no ɔno bɛ bu ɔso de wɔsɛ ɔmo nsa mpa bro wadi na hyɛ wɔn nsa na ɔbɛ de ɔmo tra se na ɔnyɛ kwan si bi ti owura aberante edi bɛn na ɔno bɛ di akonnwa. Gyamfi Kumasi sapo bade ka sɛ ɔtɔ pedu aha ade wɔtɔ ɛrisatu Gyamfi Kumasi sapo wata sima sɛbi ɛnam tiɛfɔ ɔsɔ aba ɛdi nam okun bra no ɔmɛ nfa bra no sɛ ɛdi nam ɔsɔ ɔmɛ nisɛ ɔfie bi sɛ ɔno beebi a kun nam no a sɛ ɛdi ma wɔ no ɔde kyerɛ wa nsana gyama ha ɛka hɔ wuwu nibi ɔfɔdɔ ɔdi ma wɔ no nam ma wuwu nibi ɛba ha so ɔdi ɔdi ma akɔ no ntubɔfoɔ ɛbɔ ɔlɔ sɔ kasi lantɛ sɛdeɛ Gyamfi Kumasi sapo na ma tu kubiya no ɛna ewura kunyala bi ekudi yɛ ɛna na nam yɛ yɛ ɛna ewura kɔn bɛ nisima akyerɛ wɔ ewura no kuro ti na ɛna ogyina ha ade ase ɔpɛ yɛ ɛna bɛ si wo soɔ ɛna nɛ wɔbɛ sɔ ɔno kunyala ewura deɛ kama asɛm kyerɛ wɔ noa sɛbɛn na yɛ bɛ pɔmɔ dika baayɛ ansa ɔdɔ kwa mi yaw baayɛ a ɔdɔ bɛ kyerɛ wɔ ewura ma mi di ɔmo hɔ no mi bi na aba no toru nyɔba ɛna baayɛ ɛna ewura ne mo asɛmfo a ewura ɔmo asɛbi tɛnɛ kusin ɔmo abi gyina yɛ wo bɛyɛ dwumadi a wodie ɛna ewura aka kyerɛ asɛmfo no ɛnyɛ ahomasoɔ ewura kyerɛ ahomasoɔ beebi a ɔyɛ bia ɔfɛ no kuro die bɛ mu kan na ehu sɛ ɛnɛ bibi bɛka odie ho bɛfɔ oyɛ ewura bɛ mpɔn sisan ne bɛ mpɔn no odie a ne bi kɛse bi de anim ti bless ɔmo di no sɛbi ɛho to kyima baabi a wɔnam bi ɛsɛ ati bi ka ho de a na ɛsɛ ɔhwɛ owu yi papapapapapa sɛ ɔdi hu ni bibiara mu ɛna ewura ka kyerɛ so ɔnka no bebree ti nɛ ɔmo apagya ne bi na sɛ ɛyere ɛhu na do ama ne di a ɔno ne yi ma ohyia kosɛkosɛkosɛkosɛ anɔti kɔmɛn mu wɔn na mu tu ɛkyɛw. Nse mo ni yɛ bɛbi ka ho ɔkɔ si pa da bɛbi ka ho asɔfo bɛda asi bi do aha ɛrisatu sami wɔ yi pali bi ɛnu bi so ayi wa ɔtɔ ɛnu so ayi retire. Akosi bɛɛko wolu Gyamfi kuma esiri Otumfuo tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ ɔhene a wabɛyi mɛkyerɛ n'akyerɛ pa mɛdi ne ni mɛtuna afutu pa sɛ maanyɛ saa metɔ Otumfuo ntam. Gyamfi abusuapanyin mɛnsa ɔbɛwi Gyamfi panyin nana a besua Otumfuo tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ ɔhene a ɔbɛyi mɛdi ne ni na matu no fo nti mɛnto no fo a meto Otumfuo tankɛseɛ. Kabaketia, Monwirehene, Mr. Otumfuo tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ ɔhene a ɔbɛyi mɛdi ne ni ɛkyerɛ n'akyerɛ pa
So my chair actually going to be a 2-2-4. Hey, what are you doing? What are you doing? Send a near woman, make two food, no matter not to the park. My yes, sir, I'm to do what I can see. What about it? I say, brother, what about it? I say, brother, Mema brother, if you are woman, got up here. Mema brother, if you are woman, got up here. Ah, Santa Church, more than for me. Ah, Santa Church, more than for me. Ah, Santa says, boss, Madite. Ah, Santa says, boss, Madite. Brother, Santa, Trassing. Brother, Santa, Trassing. Set the chair, more than you so. Set the chair, more than you so. Why never does a do so? Spanish, I got up my sister for my own. Why never does a do so? Spanish, I got up my sister for my own. I said that for me. I said that for me. I'm not telling you about the mistake, Trassing. I'm not telling you about the mistake, Trassing. Was I did for Guna was in them? Was I did for Guna was in them? Press at another Trassing. Press at another Trassing. Oh, good at the bell of the five was I do not it's so for contact. Sir, men are only a man with a computer. Men are only a swap presidency. Men are only the banker. Men are only what good to do. Or some part men are only the sum of 2 for this. Sassum now and me, Gyamfi come years upon a bed to us. Otumfuo, and when you are with yourself in a bush, no crack. So, some amount of wood that. So, very unapart, over India, and you and put a soup, never. So, the damage to know the truth.
Ghana mine, Mabusia penny me swans and pananam, Canina near the TMO room near Sidan, we are not so much so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santi Memu, Abedumie, I'm a dance so I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance with Madame Humi, Ebi to say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fee, roofing nerves, Nina, a dime, Adabov Company, at the Abebway, your office, Ankasa, and overseas junction, and a baby, you make factory in Ankasa, in Fencia, ye ben moba asorono, and Marin fit say when him before one with the sun chancing, a good also at the Amma war, and post a winnie will be a bet me a fraying, it was 0245 385109. Adabov Company Limited, say a dance somebody, and you're not one more a simpitim. Asante Maso TV, Yasomo Sompa.